adwen fa nkyerɛ obia nhwɛ ne ho yie wohia sɛ wobɛhwɛ wo ho so yie na potwa na nsabura na nkwan mu dadwene wo nneɛma ne haw anhyɛ mo kra so ne da bi ba ametu ye mpofiri mu sefidie ɔsɛ ne bɛba wɔn ati asase nani so enti munwan obia nwan na wɔn srɛ da bia mu anya ahoɔden de adwane afiri nneɛma bi ba nneɛma bi ba wɔntimi kura nka nana wɔn hyehyɛ a wɔde agu kwan mu na yɛde nyame mmoa bɛyɛ saa nyame wɔ nyɛ wo kɛseɛ Ghanafoɔ mesan sɛ nipa yɛ nya atwom ɛno deɛ wobɛka ho asɛm sɛsi a deɛ ɛnya nsɔre nkɔ I tell you the truth abusuafoɔ yi mo a mobɛba Facebook ni na no the main page no nana ya usafo wonya be drew so and share page no call your space of influence and power na yetimi aye brade adwuma e ya hye Kristo na serani no enimonyam ena no pay ye we adwuma pa what's a yema ahini, maybe I will be American so area the PS as an animal casepano, hey, Raditia, say, what they a child sa a quento ya na a dear animal lockdown, a quento no, you who are the trap. Now, no custom woman is a yenny pen nana, any study, any Ghana, Damia Shida you. Me catch you say you free sadie we say mu free a ya sit that there e was say ya asida chinchirinchi pa so you to be conduct 80 something thousand tests na yenya emu 68,000 plus results na results no ebeba no na e kani na afu about 1,000 people plus na enya bie dia we nyamene de ne afiri samede to America nam de to enyinesi nam de to baabi a ha enipa me wusa bibi no eti wo nyamene de ne ye eti say prayer yi lockdown we free we hwe yie no answer wo ho if it's a mirror kasa no na what ya hohyeso na no what dey kasa what ya ahohyeso discipline oso obia ntimi nkɔhwɛ nkɔhye ne ho so yentitim social distancing na yentimi momodin se yebetimi atoto all the protocols no yedi agu kwan mu na sebe be mfasodie ni nhira soronko eriama nyame enkrofo mame ne wo emmpaye yahinkasiye animonyam nka wudin wama yen apei ni kasavidi akwanya kasiye so yemtena so emfa nka wutiri mu asam emfa enkyira woma bompaye na sere ni Jesus din onkronkron befadie na enumum awie bra ne ewomu nipa enya ahweyie na nipa enya ahodaso na nipa eni na ho na nipa enya ahosiesie na nipa nsan enya ahopachiri me bompaye se wo bia wo yare asam no bepa yare sama no de wo hia wo gia ne na dida so asa wonu onyam hya ne wo nkonimrie basa ebe ya adwuma anopai mashubo ngosida entwimfa Ghana asasi na so nemfa odom adwensa kyera dankwansam kokobonsam enkwagesam emra wo madofo ewo Yesu dimo entetempoja emubu konyansa ne wo ma emfamfiri mpokyirem tiasefo Jesus ni ene yebo sampaye be ewo adwuma me enu ase ewo Yesu dimo adomnenti amen amen. Again, some pan with the car, me and free Lucas and Petra. A Ruba Kuimu, Yadriasana, Yadisia Sensia. Look, the 21st chapter, the 34th to the 36th verses. Luke chapter number 21, verses 34 to 36. The Bible said, take heed unto yourselves, lest at any time your hearts be overcharged with suffering and drunkenness and the curse of this life, and so that they come upon you unawares. For as a snare shall come upon all them that dwell on the face of the whole earth. Watch ye therefore and pray always, that ye may be accounted worthy to escape all these things that shall come to pass, and to stand before the Son of Man. Watch ye therefore, pray
always, and ye may be accounted worthy to escape all these things that shall come to pass and to stand before the Son of Man. I want to use the opportunity to so enkinkai nidio or any kind of kokobo. Na mo hwe mo huye. Obianya hwe Na pochane sabro ne nkwa. Eyi mu nuoma ehu dadwene. Ne ohaw anhye mo akoma so. Na eda no ameto mpofrim se fidie. Na beba wona wote asase nyina ani nyina so. Eti mo nwen na mo sreda na mo nya ahoden de adwane afiri no ma erebeba yi enyina mu. Na makogire onyankopon ba eno anim. Amen. This is a very profound revelation of scripture. Adia way na me bedi kan mini bre no bebrebe but me di kan toto adia no na ya hye awurade no onyam de amasa asem we say was mo hwem yie obi anya hwe yie ebre wai ye bre ya hwe ho so yie. One who say a man penny crack as we should be self-disciplined. He no angwangoti adia bi bo koko boni bi no so no. Yes, yen tingwa bontin and non chile say, yem fagiti and kunko to chida te chimti ye, am Kenyamia dream fanchilo. O bian we are so very almost ye. A puchan and sabra and quemu that you know when ye man how and shamukra so ne da a debi ba. I'm the 2 yum pofrimu sefidi was in a beba on where tears are seen nanny so it's munyan o bian na one sred de bia. Muanya ahwo dene de adwane afri niema biba. Niema biba when timikuda nka ho asam wo born it off a friend in niema bi. Adia the grace of God and we are permeating a crack here, don't worry, it will still come back and for we to do the thing. Shall we in a puchana and sabro and I'm quite with that and shamukras and when na adia bakuna meunu ewo adia ye na me bana meet Reverend and I Safan Walker I've seen huna was see I was adia where there say one see BM free moem say one kasaji ruko to go to me mudiana se mamuja no so good so adia why it was here who baby edi flower for so edi kwa wo for so edi ko maso edi ko asafo so the kwa sofo so edi ko amanyo for so edi kuko baby a yenkura as o man as a nation no e wo sua hunu kase de mayen ya e was here to me esua free mo so when the man sua bibi am free sa asem wo ya I'm telling you but esua hunu ni na ne yesu ni na de ba ko pa and was etimi dani pa kuma so when airports have been closed and when football games have been cancelled and when tournaments have been cancelled and when normal gatherings and conferences have been cancelled and normal congregating have been cancelled and church doors have been closed. Oh yeah, we need to be able to learn all the lessons that can emanate and that can come out of all. Say and it was you to me and you may be free. Lockdown we buy ya economy yidin motifie yesu ne ma bebre free mu. Oh yeah, say you two ono na sa yonkofa ne papa lockdown na jineti say ayonkofa no so ye papa lockdown na jineti ade na tibibi ato ti asem ni ye pa ma me ka asem e fa kiro etumi ya bia ne ma bebre so am ye timi ehunu yeah say wo buy aso den a wo di siewu a lockdown ba mi wo ehunu yeah wono na dansia e dia mama na mani na enu ansa na ewie ne be ba na kire sa asudie da ye so yenya ye kita burade asemui asempa tere dwuma no eya ade kase ne asudie kase ye da ye so se de tie bia e was ensempa ni timitirete won se you lockdown yimu ne ehunu se bonwene woni pa akomam bible kan wo make onsempete nso yimu a eya aduonu ba ko aduonu mienu no Mark chapter 7 verse number 21 and 22 was in ani pamu akomamu and adwene bone efri ba ya adwene bone efri ni pa akomamu na eba efri ye lockdown na mama ehunu se nipa ya aso den ni asobere achie eni tintintiri nipa esan eye adwene bone. I'm telling you the word of God. Nipa ya adwene bone, biso kwanya aseme kwadwonso watu mirika free ufia bigina police enim ekekense hunu me kwadwonso o kwanye maame anu aduane me kodi o kwanye brodo re anu brodo hot bread me kwa kojibi across the street and all that kind of thing. These are some of the very flimsy excuses that were being given, and it reveals what is in the heart of man. Bible said you woni pa komem no and no tiani am ganyam adwen fanchiro and no ne free ni pa komem eba asama make an it wenum na cause we
wiase and na ekwaso wo wiase sabre yi and you know the faith of obia was who GD you know is being tested and tried. What's it with your suffer? GDA is going to be tried. Yeah. Lockdown, you know, you cannot meet in your church building. You are transmitting live from your living room or from your veranda or from your terrace or from your office or wherever you are transmitting from. It is a trying of our faith. Oh yeah. It is a trying of our faith. Obeso ye GDA. Etimeto nsembanwanka. Osi wodi nipa bebre. Ebe gua unye mu obe twan samwa tomoso. Obe kabusu samwa tomoso. Wodi mu be kwa ko jina se nibia. We bunsamwa munim hohe. Edi egumoso. I'm telling you. Osi de obe jina mu akosi awie no wono no obe jine nkwa. Ana kwa ko fifuli. Yohane nsempetre eyi. Yohane edi sametre ye. Mienu yimu ye du no sinsu din no kuda. Kosuwa wam. Enso mema wo nkwa bochire. And I was in Quajisam Nankasa, etimiti and in your catcher nipa. This is the time I was in Nipa, etimiti Christo and Cafri, when Yamia Samno, a Japadia Cassian Frasiano, now some no some Yankupon, there was some Yankupon, Abro say Yanquatia Samno, and Yabia, what Bia, Upas Uya J, Ejina Samno, so Reverend and I, Safo Casano, Pain and Walkasa, you know, Nipa baby, cotton if you won't get to that Ayano Quasam, and Nipa baby, a do get to it, you do, and yes, Nipa baby on more, and yes, a woman pursue. Yes, so no. At the end of the Kofani Manadia Babicum, when this can be, it is Sabre, Yamrade. Yamrade, as we obemu, Edemaya, Yamrade pa, as everybody, it's me boshimo. A Bible says, come CBC, our Bible, a see, or any had at Breso. A Bible says, a comni mu ye dinyama, any part children in Niaba. Now, yet it's granted to the minimum near not yet trick son and nam dear Sijaso. Now, yam no near. I'm telling you the truth. I say, Bible says, come no, a choir cocodu, sir. A nipa win hunipa. Sabrani muna wodi for Elisa. Hashem come and come shano. I was, you know, lingering on. Na bra e di no e kosuono. Bible say na wahini no e twemu afesu so. O baby born no ese mi wura hene bua me e. Osina se wurade amoawa. E meden mesi aboawo emfiri he, Moani emfiri he na ma. Emfiri awiopade bia ana ensasheshe amoa. I'm talking to somebody right now. The word of the Lord and the hand of God. You know, within these 3 weeks, and a free bra, Yadia could your way best in say, Nipako, my best in say, a reas pampasway, a dear bakupa, and a man who say, when you may Anna, Christo ni, and you obia 1 year now, and was a ultimate, Oseti, obedience. Police for catch us at the end one person catch. They want to tell you to obey the regulation. They want to tell you something profound and prophetic. Obey. Yesuti. Yeah. Okay, kind someone ma edikan etre edunum yimu edunum yenunu anu oka sembi wo ho. Yeah, also we sit here ye child for the ball. To obey is better than sacrifice, and to hearken and to be obedient to the scriptures and to the voluminous prescriptions of God's word, you know, is better than the fat of rams. Share, set here, it's not for you. Set here, a yacha for the boss. So will be yason, a yacha and the bay. A Janini, and Srati. Read the word. Let's chat to say what quite a bisa. Oh, etiatia, it is said you will be quite a drusu a bisa. That's what they say. And to say, Bay, and now say, Ahudisem. Aswadene, it is a bay, and now say, Ahunisem. I'm talking to somebody this morning. Send papa ebehuno. Adia mama unu say, adia be very say, adenga sadia ya be, aden and kensi wa China wa, nanka China wa netu at the kulonwa is, a siwo wiasi baby ya. We are African countries, there are only 3 nations, and I had in Koso. And we are I'm not too sure. Maybe I didn't to me, but a Kenya in this particular place. A bray, what's in the
wɔtena se na wɔdwendwen ne hyɛbrɛ ho. I'm telling you, wɔn sɛ adeɛ yɛ akyerɛ yɛ nyansa bi sɛ onipa wonya adeɛ a yɛnini naanɛ yɛdibidibi to hɔ ya adeɛ kɔ na wie yɛ nyansa nipa bɛsua firi koro yɛ akyiri deɛ ɛyɛ bebrebe but saa bere yɛ me ne wɔ ka sɛ yɛve na yɛbie from lockdown yɛadeɛ nankasa deɛ ɛnya nkɔɔyɛ nyame na yɛserɛ no na yɛbɔ ne mpa yɛ sɛ ɔnwunu yɛ mmɔpɔ na berɛ yɛ a yɛgyidie yɛso yɛgyidie ahɔ yi yɛbɛtumi agyina pintin ɛde akɔsi aseɛ na we can be found worthy to escape all these things that shall come to pass and to stand before the Son of Man. Ɛberɛ yi ɛne yɛde hunu Kristo no. I'm telling you sɛ yɛbɛyɛ sutie na yɛabrɛ yɛakoma ase na akoma no a ayɛ sɛ boɔ no yɛama na yɛ mmerɛ atumi agye Awurade asɛm na yɛde Awurade asɛm abata yɛ ho a yɛbɛhunu wɔ Nyame nkwagye tumi meka asɛm akyerɛ corona yi wɔ hɔ but adeɛ baako a ɛntumi ɛntwa mu da ɛne wɔ Nyame asɛm ne fa bi ɛsɛ woyɛ hɔhoɔ woyɛ mamfrani. I'm telling you wasase mɛha bi corona na gye attention to nneɛma bi no bi wɔ we are not able to dissect and understand the things ɛyɛ no ama wo atwene ankasa mfiri nneɛma no a ɛhyɛ da hia no yie paa no hwɛyɛ ɛna wadwene mfiri no so. I'm telling you ɛberɛ yi a yɛadeɛ nam wiase baabi yɛbiaa nso nkwa na so ɛtea na ɛteɛ ɛnkwa no ɛsoteɛ ɛna ɛteɛ adeɛ na tumi atrɛtrɛ akɔ wiase to the point that it is crippled first world country economies. Why mami hunu say asɛm a wonyame asɛm kan wɔ 2 Timothy chapter 3 verse 1 amane hunu bre no na ɛyɛ no kwasam wɔse hunu wei sɛ ɛbrɛ a ɛdi akyire no ɛbrɛ mu ɔdene ɛbɛba wɔse hunu yei sɛ na ɛdi akyire mu no ɛmmerɛ mu yɛ di bɛba ɛbrɛ mu ɔdene ɛbɛba hold nipa enipa I'm telling you ɛbrɛ mu ɔdene bɛba ɛbrɛ mu ɔdene pa yɛnti aseɛ nkurɔfoɔ akɔfa nneɛma afiri China, Turkey, nkurɔfoɔ de nneɛma afiri Singapore, Germany, America aba bɛduru na nneɛma no gu warehouse ɛna yɛn nso gu dam. I'm telling you the heart of God ɛbrɛ mu ɔdene ɛbɛba adeɛ wɔ nya adeɛ you can just wish it away. When you hear some the Bible, the scriptures, the word of God cannot be broken. Eti ya no aba be yibi afiri mu no aka asɛm bi ɛte sɛ deɛ wɔka no wɔ Timoteo nwoma ɛtɔ so mienu etire mienu yimu a ɛyɛ edunkron no ɔse onyame enyina so egyina hɔ pintin onyankopɔn nim wɔn a ɛyɛ de yɛn a read it sir. Awurade nim wɔn a wɔyɛ onyame nim wɔn a ɛyɛ ne dia tini when you mean so the foundation of God standard sure God knows them that are his will and every I come see you new and come see Elia breso everybody didn't see man aduaniti and come see Elisa breso Elijah ni Elisha and come see one more breso. I'm telling you when you made Elisha and suko see I said you know obekuna fuobi and no I'm telling you the word of God and come back to me a seat but when you made yes. I'm telling you, when you mean, it's what beshow. And you know, Nana Reverend and else have reading from book of Genesis. A combremo and Isaac, a dia, a combre anymore in Yamishirano. And so now Sabriano, a com dim clofua, and Omofemu. Tiasemni. God will grant you exemption. One more doubt that they won't say, I didn't know deep wrong, a real one here. One more doubt that they won't say, one more two almost show me, import 3 months, 3 weeks, and I will be in one day crowd. You won't shoot in there, one will be Yashim. Won't say one more doubt that they have Radiani Kuamo. When I mean, what in no Pemuba Kukurani Mumu, won't say, oh, Christonia, and I was Jidini, Namani Ados. And so Rade, a Jennifer name. And I came in Matthew chapter 5. Okay, can was into any okay, come from verse number 4 of Matthew 5. And I can go and tell you that there's one you will miss it. I'm telling you, if you say,
for brother we see a hand time for coin and I no pay with you and primo akoma fi so dum breni say brother na mobrehunu ne adum bebre so ti na nim de chira ne ma say wo pagya ne ma free frutrum akwawie ne kwakwahwe aba so na wodi wo mu see atena ya eye de crown na wo hye wo manuonyam. I'm telling you somebody empire bia agiri for mabo no kam komantom yam onyame ya pam kura for ne kumamu hwe for ne gidie ne onyam hye for ene mpaibo etie for so wo ye na dwuma no hye ne die ne onyam erekokosi ase wo apa ne say I'm telling you the word of God so wo de wo abo Kristo ese wo mfa kwati kwan so ene kwa mone so ne amumoyo kwan so ne momu ne awurade be nante temu ashure awurade wo nkwa ne na meka kire wo ade pa bia ni wa ebebo. I'm telling you the word of God ehunu betu asase be wo so ehunu betu emframa be bo and all that enua kase be bubu ato na nketo aginagina ho. I'm telling you the word of God enua kase e be bubu ato e ma nkomentu e ma buntu ya asase ni dane butu bipo tutu kogupu mumpa ensuro firi se oka wo ho. God is with your family. God is with your church. God is with your business. God is with your ministry. God is with your investment. God is with your establishment. God is with your enterprise. God is with you. Can come to him and I no pay will be named Christo. Send you running a krajinkwa. I no pay your bra. A person you didn't come okay. Kenya me has some nini timusam and a dear church has some yepa. I'm telling you the mind and the word of God for you to understand the precepts and the dynamics of God's truth and God's word. As a Christian, the Bible makes it very clear. Yeah, Obanidium Sunidian Sudu Egino, only Ginny Indian, one more to me, so when Yankopoma, see the Yanuba Permacase, Christo Yesunia Rate, one no one Yankopo, and Yanina Free with whom I was Wabajianka. I know command what did you cotton in him, I know, and what the Permo de Cock and Quachim, and I no pay ya doing such a rabbit, and I no pay a Kumebu Ebede, and no pay to you, Yankanya Fanjo, and no pay your brother, won't poo every some home, and no pay you, many of course, we are here, between so I didn't know Maya Dini, when I'm here, stretch or Maya. God has been extremely wonderful to this nation. God has been extremely good to this nation. Nasa Maya, will bomb me din your flow no, about prayer one was. Now what can one walk through a crumb money home? No, about you have ready 2 minutes in the bassa, and you have ready more dumb so, any more bruno so, about 10 and immediately actually on one side, assassinity. I'm telling you, if you have seen Najare, I'm telling you the word of God. If you have seen now, if you have seen Najare, telling you the word of God. It took in Kay's young man, it here, and you know what China, or Sina say, at your giant sanwa, yet in it, when the pointing of the finger stops, and the fasting is genuine and sincere, and truthful and faithful, near day, metia a conchida, any mumpa, bono, mo yero, Namesa Assassin here, Assassin yare, Inyame more, I'm telling you, it didn't Obanaka, was in a sinyame, or in the catch of Obano. Nyamia mwawa ebeye den na mwaba wonche ekasabacho dimbi aniwa ya wode many pamas won fa so nyankwa ekadede Jesus so ya ba kotodwe na kototagire men na pa mu kase we yewura de hye agana no nyam ena no payi mede Yesu Kristo gina wanim se won kwagye ewura mede Kristo ti asem ni yepa amen Kenya me adwa mede Jesus egina wanim wono na yekwachi wo bi e wa adwaman so wo de ni bre Yesu Kristo o mo buka kire ni se ya chi wo ba wai adwaman so Mose merase ensi ne bo abo nkuno Ewurade ede ne yenye no Yesu butu fom twuro fa abo twuro fom se de wonye bone da ni kan to bo mo obey a Bible say Jesus e twuro sa ansam we kan ne bone ya wadi ni na wuru kan ne na mu mo yo ne nsem bia wadi o de ne bo to ho no eja ne hoko eti Bible say wom na eja ne hoko ye no Yesu kan sem bi, and it was very profound, and I want to bring it on board. Yesu e ka sa asem no atucha ye no, and a woman afi woman tutini, and an asem ne say de one year bone da no want to ebo emfa emma obey de one year de wo ba ya ye bi da no onto ebo edika no emfa emma obey
obi a wanya bɔne da, obi a emumosam woni bi da, obi a wonfom da, obi a wontomra da, obi a firi sɛ yɛ wɔ no ne nsɛm ɛnyɛ fi da. Oni kan to obo edi kan emfa mmɔ wɔ ba no. E Bible so mu na adwane gya hɔ. Ɛna no pɛ me pɛ sɛ me ka asɛm kyerɛ wo. Move for sadia tia bia. Ewurade nkɔgye tumi no ɛyɛ prɛko pɛ. Ɔtwe nipa bata ne ho that you know wonni enkwa na wonni ani da so na wonni faako a wɔde ne na asie no. Ewurade Yesu ba mu a wɔhyɛ na no onyam siesie no ɛtenetene na tempɔn ɛma saa nipa no ɛyɛ nhyira. Ɛna no pɛ me pɛ sɛ me bisa kosa miɛnsa na me de masɛm ne ba na wie kosa edikan sɛ Kristo pie na nyu onyam no pɛ yi a wonkwa wogina bia pa will be a day. Number 1 kosa. Number 2 kosa do some you know. Say ɛna no pay said the nipa bebre enkwaso atwa ɛwɔ wiase sɛ Awurade to ne nsa frɛ wa no pay ya wogina bia ana wosibre ɛne ne ɛwɛn ɛno ne ɛtɔ mi yiru ne ɛtɔ so mi nsa adwuma Awurade de ahyɛ wɔn nsa ɛno na wuyi ɛno ne ɛtɔ so mi nsa akonta bro ɛda hɔ ma wo bia. I'm telling you ɛyɛ ma wo koma mpentam enkonkope wo bia konta wo de da w'anim. I'm telling you the word of God. Mimi de da m'anim wo de da w'anim onyame bebu obi atem maako. Romans 14 verse 12 okasa asem no yeah very clearly it will be ampiasia say enkontabu no da anim no obi amfiri mu. Okay kan yi odi amane kan Romans chapter yina men so kan Hebrews chapter number 4 verse number 13. O say afeyina yebebu ya ho maako yebebu ya ho nkonta maako e de akire wo Nyankopɔn. I'm telling you the mind and the word of the Lord and telling you the precepts of God's word. Enkonta edayanim adia ebeji yen eni Kristo wonwa enes musi coronavirus eni eduru. And so Ghana ha yedi kan declare say nipa ni bia ye recovered. Inte ye den no ye recovered. Na kire se me Nyankopɔn na ye adwuma. Wo si eni eduru eni sa. Eye den wo mo recover ye na recover. Sa dom no na me pesa me de ye wodi mama wiase na. Sa Awurade ai enhwe ye bone ni ye ni. Enhwe ye mfom so ni ye ni brem. Jiwiase hwim America, dom America, na dom UK, na dom Spain, na dom France, na dom Italy, na ko dom China, Asia, Middle East, Near East, Far East, Africa baby bia ne hunu Ghana mobo. Awurade brem na ne ekono de ano aye den brem ibra brem ano aye den afi ma me no mompai ansa na me ye wodi makakra bretie mo dia ma ewiase me pese woni me boss ampa yewe. Sister, get it right with God. Eni me gozu na ndingaza njirawo enkasa njirawo eni me kozu na kire me se wiase ewiye no aduru. I'm telling you, Christo Maria to Zumi, no, Aben. And was wait, you're sitting and you catch it up. I'm telling you the word of God. It is not enough to tell you, don't be afraid. Fear no the hair. It's everywhere, but the righteous shall be bold as a lion. The righteous, they will be bold as a lion. Makasa machiro. Mameno mompa, if answer to oboso. Answer to oboso. Because Awurade Yesu enano pay mate wasem mehunu se wasem ye no kore wasem te sa ahwehwe se nipa gine mu a eyi ni su kire no eyi na ten eka nanim etu ne fo enano pay meji wasem enu me ho edane me ho efiri makwan me de me pemma famye ne wo anopay me fe Kristo semiura ene me kraje betena me komem ne bedi mabraboso ehene ewo Yesu de amen o mompa me hyewo ne wonyam nyame tomfo me de wase sa wona mobrehunu ne adom bebre so asera kire ebrai me bo Yesu din se pagya wodom ne basakase akire wo bia wote asemi hunu e mampani e mobone koso hye ne de ne hye ne ma
na ekoyi wonyina nimu na wontutu omen anamo ensi die ekron ma yenkunimdie afi me bompa yete asefo Jesus edimo ebrei me sere me yewo dima kase Yesu nti Yesu dinimo ede mawiase ewrade jiwiase why enipa wono minyankopon konhom bi etachire tianma nkana no ntum ewo Yesu dimo na wo ma enya home afei me bompa ye ede ma Unity Group of Companies no yewura Dr. Kwame Chey mesra dom soro nkode ma no e bompa ye ede ma Reverend Nana ya Osafo se wode na ba be kan yensa me da wase ba bia ne bre bia da obebie na no ma ne ye wogya ene nkranta no fenu ma wasam ma ne wo showbo e bia bre se wapagya ne se franka afa ne ye ne ope ye tiefo ne ya dofo wo ma dofo a etie na ene wo mu ehwe me bompa ye wo Yesu de mu se ma basa na wo so na wo no nyam hye entretre ewo obi asetene mo fidie ya asu bi ase me nyiwom yom firi mo hwemom se o mo kra nwane se anoma firi sumfo fidie ma fidie ni mu bu mo ne wo mo ti asefo Jesus de ma ri asem ne ba na wie me bompa ye ere ma enaduafo prisoners bobi ere ma wo mo tonton niema ene a wo mo a ye di edwetiri na wie wo ne domfu je wo pegya ye ti je wo pegya ye biu je wo siri kire ye biu dom yan na buaye ebrei na soro ni Jesus demo ena ya bompa ya die bia da wo bia koma so mi wura mane mrem ya boafo ehye o menu nyam o Jesus demo adomnenti